Nana Madaruma something atway ahafo entotoro so man hene barema chiruku ampem aman hene mu nyina ka chire eno no ene barema chiruku ampem ono so ene besi for regional house of chiefs ono besi wo mo anan barema chiruku ampem kukurodufo nyansa ne no atwantwan kuna na ye twen no